Tofiakwa. Oh, Menim. Odisika brantia, Odisika tombrado. And then the amore, Oji dama to sir, or say brainy castle, and not in our banasa. Ah, Menim. The bread and you in our banasa. Yapa, the bread and you in our banasa. Ah, Menim. Tofiakwa, teacher, a baby of Suchan and Crady. Ah, Menim and the children say, time changes. Teacher no kind, nothing grand on Tiasia. Na onusu onyabotre so be show am what you want say teacher idiot juma no ah na me na no say menkura won shame se ne mi jamoni me jamode mi kuta chok mi kuta aba mi chamonto na me soma mo na mo konsuo na mo buja na mo champempuro yes na de biye beba somewhat. Ah, Menim. Monso, yes, and the Biamo Bay, Namotitibo, and Uncrofwatch Samuadi. The bedroom baby, Monso Mubay school. I'm a Mubia Babachadi. I'm a bin Swatano at Tiam, said Yami, somewhat. Teacher no kind. Tiasia. Now, on soon, your portrait, so bet you, I'm what you want. One winning teacher near Juma. What the door see, it won't crowd. In tea or tat was to say, Minkura, Monshe send me jam on him, school there, make jam one day. Yes, and a young woman, the bedroom baby. It ain't a day, I could see ample for Jay or say, said the Huni Nano. Yes, I'll be Hunu Debia. Jumadie ya fano na Menim jumadie soronko sompa FM ne sompa TV atono bo ase ahyehya ya de ba wakwan mu ya de suade efri dwoda ekosi ya wada na kyerese na wotwe di a ya hya ase no enne na ya de be kɔ na wieye na ya san so aba mo nkyɛn biem onyankopɔn ya doma efri adwoda ekɔ na Menim suahunu ewom ene akosia ajewa kodie enso abetranse ene yebedi nkomo ne etoso no ene na Menim owura bi wo ha ye ba bedi nkomo afa na brabom ebia wona so wani edin ebia ne obeti ni su na ensem no emu owrem ensem no wana nwene ho da na onim sesei na brabo ede ne bekọ akọwie na ene ehia to no Ose oni ebeche na brabo mu ensem. Mebacho onso o hweme onso utie me. Wani beje se abrabo mu no se akoyie se enkoyie. Ye no beche usua hunu na onua ketewa bi ana brantie bi ana babaawa bi a wahye brase no enso ahunu se dabi menso esese mehwe mabrabo yie. Ebi atibia we na menamu na eno na sumasiri ana bentene efa so a edi na kwa akọwie sei. Ebi ana ye papa
ebia na ye bone eno nti ana eduro nwumre no nan na wote time changes emre dane efra kosia mpofo je ho a na wa hyero nso se eye na menim abedwafo ena atranse we ye dwumadie ba ko a ye de esom wiase eni titru asanteman memo akwa ba se wagebre menim se ko ba bibibre a manfo biebi on radio no e de ato ha obetie na menim me da se ye medi akro ye besua de na de aboyembra fi se empanyin se woni futufo na akoto se obi tu ni bafo a na won so afa bi abokotodwem na boawo ama wiase mu asetena ye nam no nya ba bia na etia nya ba bia na yekọ na nya ba bia na yetena emponya aduane bia na yedi enye bibia na wosa wode wano ka enu nti ene yede na menim abro dwumadie 21st clinic the sciatica expert for ena afa ho ka da bia metrasia na mede ebrewo free next week ikono niema pi wo ho a obeti yenka ewo na menimu 0540311311 0540311311 the sciatica expert for no bipacho bomode nkrabata be se edun wotwe no ba bia bebo awura bia no ukoduru ase Tofiakwa se memra na memagye ayaresa ukoduru ho a yebema discount maka cho se me ne wo ato kese me no ma ye nhihye se ne ametima ye de aso me nso me man ne ametima ye de aso me ma me no ne me papa no mu a ahokyire nti yade aka wo ato dem ne se wodi wani kire 21st clinic na nhihye a me no ma ye no wo nso ubegya me so emfa so ebi enu nti ena me ka kire ho se o yare nko ade a enye oto ase atwetwe wo nko for niche 21st clinic aso e menya bre na mabobo nkrabata ni nyina e de acho dwumadie no Saki Minister IBJ omo ena ye producers a omo siesie program ise me famre na udru MC ahode a na chese akinum atranse Rocky Junior nom atranse ene abusuafo egu nyina no obi anso eye na famude me da se menim se onso wabodin e wo ba bia wo dwumadie menu ena eye yanko na meni akosia enkohye yenkomo ase okode papa bi Sompana 3.1 Adomaka edero dasi atare we dey me fe o sawo me fe inti yira ama me sawo oh aso we so dey message nke nkono ndabi ha na okra okay so okra de o ma me atare de so de shall say I was ya na abrabum ti saying oh kakaka ebuso suahunu nyamene bambofo enti ene eye ya wada de na che say ye bebi ahoma ne kakra aha na de na wotwi suahunu a amamfo anya firi breguo nwoma wakenkan e wo suahunu no so no wo mo nso e de o madwene abanemom ye koso akai adofo se yegusu a ye kan kire wo se na wotwe a ebesimu no Nyankopon adom esese ye de ye ni kire wiamo ase na yakosra yenua abrante no chei bema yenim se sabre no o kan o se Tofi me hwam anim chei ye beba na menim se adofo no nso beba beto ye nsam number no 0244 809641 0244 809641 ofra onisaki bekasa na bibia wo emfa ho se wo akirikyira na ope baabi edisi kakakra de abeboa ya obekire okwan ya obefa so se wo kumase mantem ha na sante mantem ha na ebia pese yankasa etuka akraba baji biribia ubetimi di akoboa brantie ya ye ready ubetimi so e de aba baabi ayewe nti akosia ye monitor die na obi e de brain na ye beje ananse ebia na opese ode brain wa ha ehemfa e na omra Tofi medasi awusianfo ne omo ahodro bia ode ba ye ni beso pa eyemu anwa esichire enchene milo gari na nya no nko a wode pa no ba ebeje wode nkate so ba ebeje na sesa no ma we nyina wa nya na wonya ntoma anase mpo wonya sika na wode ka ho ba eno so ye ni beso yie papa na ya gye adawase esanse enua no obre ene wiasem de wo don sam na ode ma ye ntumi hya mo chenchina atwan se sa na menim enioma ahodro ba ko mienu miensa ye de che ye bia no wode ba ye ni beso ne enso de akwakoma wura no eno chi no se wo hwe akira kwan na pese wo ankasa wo sim na de bre ye wo fidiom ha ye wo soame ne wo room hotel na one of the room hotel na so wa woni room hotel bia no wo si room hotel
Shell filling station bi wo ho wo de udu shell ho no mu a to nsa wo se to ani hwe abronsan kama bi si wo no mu a ya to fom ho nyina tiles ho ena Sompa TV ene Sompa FM yewo enti wudru Swami awo so pe wudie usi Swami run about kra na ka che obi asa me pe Swami Room Hotel baby yewo wo mu do beba Room Hotel wunya si Swami Room Hotel a ewusha for to ani hwe wani mu tenten so opposite ubohu se Shell filling station ho ni nche mu pe ho ena Swami eye Sompa TV ene Sompa FM yenso so yewo wo de nyoma ba na fe nsem bia ye wo bia no insurance sem no ya ka de agu so na to fe Menim pefe so owura no se ye aduane ne woni ode beba entuma no ode beba anase pusika no ode beba ama owura no wahye wadi ana wode atua ne ho aka bibia nyankopon begina so wo hyira ni poko akosia medase yatena sopam ye be ya famude yenkosua hunu so yo tofe medase biem na Menim ya satena sibiem na Menim dwumadie sua hunu ehyemu bi enso ne gusu a ye kenkan de mamu na Menim se free bra ye kenkan sa ngoma yi moni age ho yi papa enro ye be kenkan ene nansa ye team ene nso de echen kurei na dane de nyina metena sese yi a masem ba ko na meka se oyo wofo oyo hwefo na se wutie me anase mpo wo hweme a eno ane se watwe oba na watwe odofo bi oyonko bi no atena wo nchen na motie afutu samu a yede nam yi bisan se ebokoto dwam betimi dia bobra betimi dia kyerɛkyerɛ enkoda wo msoso eba na yenkaka ye ho anura de kɔso na ene de no yemfa nto aso tewsan se ene nneoma wo ho no edroso yi papaapa sesei akoda friend se ya breyie nyame adom so wo fa no ho afa ne ba eni gi abafie na nso awo samu a esade nam ne se be man keja wo betumi ayi adwuma nkakra na wode bia bre ya bre yi ne ba kodwoma bre ama won modie no be hwe kwa metwia se kwa me na asamatia aka ne komin wo ko enko wo ban so ema wo bi di asama ba be hye ne se eye kwa metwia Sompa 93.1 ko hwia ne koko e de akoka ne de ho enti se aposifo abam ama meka sai de ye de kwa metwia akwakotwere aban kukum abosumi makoma kunsia ene wo kwa akotwa yasemu afibi so esan na ene de ye ba behwe ne yese aso kwa metwia kwa awokɔ no sen na nneoma besi bia kɔde ama ya breyie ene akoda wa won foforo me kyerɛ kodwoma bre eno achi no kwa mekora no afiase ye wokɔ akoda no nneoma be kwa akɔwie sei enti ne ye ba bekom die dwane yi so eyo bregu nguma na Menim ampa enti kwa metwia ede nkakra ekutwa abosumi nsia ewo afiase eya hafo sankore na wabra kwa metwa wie no na wo so ba fie no abusuafo nyame anim ni na akwa yare hosem ni suo wa ena ewura korai no obi a wotu bataba obi manso na so obi kuro so eba bebo bra afi kura de na kwa akotum akotwa abosumi nsia na sesi na abosumi nsia kwa me akotwa yi sai na kwa akowie no anyambia na fuo no na ohweso no yesa de be ma ne biom na hweso anaya je firi nisem enti kwa me ba no wo ba fie nyina no na ye osu na ye adwadwo twa na kyese opata na ni empata sanse na ni da so nyina de na san enti wo ye ne se obedi nka akọ efuru ane ho na wakọ akọhwe ni panim ti se ko twa mansa ebia no ohun animu a na efuru na se ohun mobo esa de efuru no amane biem Sompa 93.1 kakra ko efuru ane ho biem na arewosem ne se wabro koduru ye no efuru ampa ni mpo afa hwe no wamfi no buso ye nipa enti ema kwa me rahu yie pa sanse ohwe no a nani ase nyina totom ne nkonka nyina yi aba ye a kyese woto nani a ento obi anim enti wo ya adwene se da bi senya wokoyi a efuru a anhwe ne nimu no e wose wokọ efuo no anu odi mudwuma asem kote ka ne komu no
na wokokɔhwɛ yabrɛyie ene ne ba friend sɛ kwadwuma brɛ sanse ne wiase ɔwɔ no de na ne da soɔ ene sɛ abusua kwame timu pam ene okɔ afom hɔ na nyame nkyade okuduru ye okohu yabrɛyie ene ohu no ana obi atwie sum awerɛhoɔ ne de ahyɛ wɔ makoma mu ma wɔn sunya ankasa enti hɔ na yabrɛyie ba bɛka sɛ owura okoye de yabrɛ papa na woda bia na wo bompa ya Sampana 3.1 ma wo fi ohwesuni ane ne wo sɛ afuo mu ɛyɛ wɔ panyi kwasi krɔbea sanse wɔ abra wo koye no afuo wura wanhwɛ Menim wɔno mom na gisi ne naso yɛ sɛ wɔbɛgyeme wo de matena afuo mu ha na nyame yɛ adom na sɛ wo kɔna kotwa abosumi nsia ne ba yɛhunu baabi yɛde abrabɔ ɛbɛsa afa biem nti wo koye na abeto mi a na kyɛ sɛ owura ne wo so de asedama no kwa metiye ɔbɔ n'ani na kyɛ sɛ waa nti wɔda owura na se ɛma wɔn mo no aduane didi sɛ na kwa metiye nyina na wɔfa ne ho adwen odi bɛsɛ na wɔtwe ɛwɔ afuo ne mu no Sampana kwa meka kyerɛ 3.1 yabrɛyie sɛ ɔba sɛ baabi aduru no 1 madwuma na meyɛ sɛ hwɛsoni no abɔ me de to so mienu sɛ yɛnya aduane mpo ni sɛ hwɛsoni yɛ ankwa ama yɛnidi yɛsika nso so ɛkɔ brɛ pɛ yɛ ɔkɔnkɔma nyinaa no sika no nyinaa yɛ kwa enti de bɛkɔ akɔyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛsan so etu batabie yɛtoa yɛkɔnto so ne yɛkɔ ebi ha nyɛ no baabi foforɔ nso bɛgye yɛn enti wɔn mo kɔ ɔpanyi kwasi krɔbea hɔ ɛwɔ ka kyerɛ ne sɛ deɛ ayɛ ne deɛ ɛwɔ sɛ wɔn mo to ma kɔnto so mpanyinfoɔ ka sɛ bi sɛ nkuro dɔɔso a yɛntena faako anyɛ nim guaseɛ enti wɔn mo dawura na se ɛyɛ sɛ ade kye a wɔn bɛsan so atim na wɔn mo to ma kɔnto san sɛ baabi ɔmo wɔ no wɔn mo ba yɛn mpo ne gyina ho ɛna asɛm abɛte aka wɔn mo kɔn mu yi enti sɛ kɔba sɛ ɔmo tena hɔ bie mu a wɔn mo nim deɛ bɛsie ebia no wɔkyerɛ bi ankɔnkɔ yɛ korɔ no bɔ ɛne yɛde bɛto no so ne mom na akɔ yɛ wudie ɛhɔ deɛ bia no yi na no bia na ankɔ yeye Sampana 3.1 wɔn ne tie wɔn mase ɛma ade kye yɛ no nkɔda yi mienu obi afa ne bag ɛna wɔn de kɔdwo mabrɛ nso ka ho bi ɛna puha wɔn bi wɔn ti edo mu yɛ hwɛ deɛ bɛsi akyerɛ na wɔn na numere bi ɔpanyi kwasi krɔbea yɛ ano ɔhwɛ suni a no ne yabrɛyie ɛwɔ afuo ne mu wɔ abra kwame Tofiakwa da afiase no wɔn ne yere ɛwɔ hɔ anadwo bi wɔn kɔnkɔ hɔ a ahoho mienu abi anim nie ɔbaa no okunu enum baaye na wo mienu die enumre sɛ bra de no nkora bɔ kɔbɔ nondru mo pɛdeɛ ya enumre yi ayo yɛntie de mo de namoe wɔn ma wɔn makonya tena so ebisa wɔn mo kwan so ɛhɔ na bɛrima no wɔ mu no ba bɛyi atum sɛ ɔpanyi kwan so de brɛ o na menua baako ɛna yareɛ nyame no kwasɛm ni menua yare akyɛ papaapa yɛde na kyine hɛ kyɛ sɛ minni baabi a yɛmfa ne nkɔe yɛde na kɔ apuoyɛ atɔyɛ anafoɔ atifi baabia menua no ne ho ntɔ no na wɛne yɛduadua mu a no ɛna akɔ pie mu sɛ menua no akɔ di obi bɔne emre bi yɛatwa mu o wɔ kokɔ wie a obi kokɔ ɛde kɔ ka krakye bi die ho ama sese no krakye na brabɔ akɔ yɛ bibia hɔ edi sɛ menua no ho betimi atɔ no a agye sɛ yɛhwɛ krakye na akyira kwan na yɛ pa ne kyɛw ɛde nsa to nsam kotodwe gu fam ɛma krakye ne gitum anya saa de a menua Sampana 3.1 enti yɛduadua mu an na kyɛ sɛ aha no mo kyerɛ yɛ sɛ krakye ne teɛ enu anti ne nam anadwo yi enti hu ya na kyɛ sɛ ama ne etiawa no no owie ya pɛ ɛna ɔpanyi kwasi krɔbea enso bɛyi atum sɛ yo we de yɛnko yɛ sempa na krakye yi a wo ka ne ho asɛm yi ne de Kwame Tofiakwa ɛne nyame anim ni Kwame Tofiakwa wabɛhunu ama ne power asase so ɛyɛ kokɔ yi a mo ka ho asɛm yi
anam so kura mo akoda afia se pen wakotwa abusumi nsia wakoba ayen so so no efowura wagye ne fo afiri nsem enti kwame ene ne yere ene ne ba wo no no 93.1 mu ti adomu a mmemi akwasi kuro bia mete hayi se me kase minim ba bia enkoda no wa na metwa wo ntoro enti opanyi dia ye ne de e wo se kwa na mo sa akọ na moto ma konto su ko hwe no se ne mbe hu no de a e ho de mo ne munyame ntam asem enti panyimfo mi yenu sa akra e de areho etutene ya won mo koi me ka se nso na kwa metua wone ne yere ya abrayie ene akoda won ma won foforo eye kwadwo mabre won so di o mti do mu no kro bi e friend se ahafo abuom e ho no mkoko pie ye Sampana 3.1 kwa me de ne ho kobo betwani bi a na eja otwa abe wosan so no ansa ka ho na betwani ye ka ne ho asemi kwasi bonsam abusuafo wa wo se won no monsa sene no na esa fe ne ye ba wo buru papa wo buru kura timi daga tamma jese ensuo nyina afa no so entini ye bi se o se kwam ya buru ba wo kwa akobo e wa hafo abuom na wanyo bia fa no ansa akobo no se kwawensani sabio mpanyimfo mo ni mu amfa nche obi a wotwa abe no sa buru de ne hoto gata mu no anyambia ebekwa akosi kwame sei sen ne nyome kwa akɔwie kwame abrabo betumi akɔsesa ana obetumi asɔne gidie mu obekura ne gidie mu na wotu anamon e de ahwɛ ne yere na wɔhwɛ akoda wo ka ho ana asɛmi ya asɛmsɛbɛ na yɛsɛ bisa sɛ empanyimfo mienu a wɔn so hwehwɛ kwame yɛ kyerɛ kwan wɔn betumi akɔhu kwame amana yeye nom de gyatoa esi kwame so ama no yeye ana yɛnhwɛ ɛyɛ obrego ngoma